sepem ho na mo hu se ampa MPP yigina na so na ye santoa ye ho so otumi enunti owura chama chense sebi si ahina dawoma ye be hye na ya kenya ye hihia dom no ye hihia ye ho pesua mienu pesua miensan pesua na pesua num kan nyina ye ho abom na mu ayi na ye ho enkomo na kwe ejina baby ampeswa no wo ene sebe kwantini dada ntan ene ne kase ya dia tototo ho nti baby wo ho a wo hia mienu a pepepe baby wo ho so a gito wo hia miensa baby wo kura wo kan numbom a ensehwe nti sana akoye enyete tini wo te mienu a na miensa me mom no ejina se so mo benben kwantini dada wo mo ntem akwantu tetintia na ne titia eni man kitenketi sa ya debe no nyame ya adomo a benada ya be hasie enkan mantam ya boabe asamoa director of communication edema yewura Alan Chamantene campaign team no yet one sam no so boy ramo ewo ensam foforo mo na say ya break akrani and o my God na mo hasenom one ma o ma ya enyam kanea no esanse wo ho odin no otumi no na entimi emma o man no nyina enso ya sontie no enam so emma aban no epadwumadie bi ni nyina ne say independent power producers wade ma wonum sa wo nso ye mu sebe ya nyina ma ho odin kanea no yen sa betimi aka ne dodo mu na timi aso Ghana fo ewo wondwumadi ahodo nyina mu na eno na ye kasa no wonum ekyerese aban no ede wonum kaka twitwiri enu ntitin tontan enya to enya ntwea womun ne aban no o mani nyina ekonchia sabre de wonum etwa mu Nyankopon anya dom na bibi entimi afra aban no ho ama ewo sikasemu ankom nchede a na chese low schedule no esa babiem na no ena panyi kwankyerefo de ma Africa Center for Energy Policy brekwa na wose dintintiman ewo Chamber of Petroleum Consumers wono ena ekyerese ginasie ya IPP fo asie no enye ginasie chese we no ebetimi aboa wono mo hwempe kwa pa bi ebetimi aboa man no na etimi aboa wonom sebe ya dwumadie no ebeto aso akọ ama obi anso ho etimi ato no ensem we se beto odwa no Sompa kase yene Ora Samson ade wono so eye panyi pa ya Chamber of Petroleum Consumers wodi mu atintiman ewo ho wodi afutuo bi ekọ edema empanyifo ni sei esumu dade nyina obi ampeso bedesumu na omusika omoka no I think so omusi aban ema omo 30% of 1.76 billion dollars a omo hwehwe no na no oye calculations na be around 500 million dollars na omo aya atwe aban atwe na ontimi emfamba na so sa date of the month July no say do na aban timi no omo agree na just say omo services na say omo contribute to bear 45% of energy sector no na grade of demand so around 2030 megawatt so we need from kakra beka no na ye becha ma oman no eno so de dum so kese ebetima aba I think say sikan na say pe bi ne de mo na going forward no de e ma na ye hukura is nkane no omo ton de ma ECG aba ton de amayem Osha oyisu postpaid a busume so a ye da obi abrowatua prepaid so a wakokoto no watua sika no awie no so muton wi no bode kwa sika na nso na amasa eka ne ewe no abeda ho no nti saa ne ma no ne yesi ehwe saa technical losses ne inefficiencies awo yisi di ho no esi etimi hwe na etimi eyipo na eka ye bo eno no item bia yisi wi a na aban na abefofo na gas ene ni ho na so mu to ni na etimi sika ne etimi ya nti so say bi esa ba mi na omo demand no say yeni nyina kwa na otimi no mo kasa ye omo mu bi sa de aka na bi a ohye mo som eda na so mo serious asama aban na kaso mu a omo be meti na going for baka ya hwe kwa ya yisi ko betimi ai cover na omanya sa sika ni nyina na omo de aba be bia ye du no say ye timi kasa be makoma to ye yem contract mu so in pa na say aban be de omo ka bra wontua so ho issue na aba sa aban atua sika na sa no ma we nyina nu ho no o de omo ka wantua nti e base ya say yenya abotre na yetimi no omo kasa na omo ehwe ne yetimi atua nti sa ba bia ye ne omo kai kotwe da rebebe no kasa mo gya ya ye ne ho ba kire nti ye stress ba bia du no ekra wo ha te so ho na say ye ntimi nya ne yentia ni na kwa na omo ka 50% no o ebia situation na man no
no akomu no enti ebia yesra mo maye mambo na kasa ni ntimi hwe na dia aka no ekwan befa so ni etmetua ECG for na nsen operation na started say car mo di o mo gidi nyina no mo intensify no na mo nya sika mo na o mo ntimi MPF na mfa kotua eno mo betima bo ante sa independent power producers no o mo generation do so car power wo sem power Sonia Zogli na the other budgets no ka ho nti yenhwe yentimi entua eno mo na betimi aboa Usiafo de ekwati nenken wode wani ekremu Chamber of Petroleum Consumers ya wodi mu atintin man Yewura Samson Adey eni ni din na kwabena sika na hefa ECG for na nsen krom kotwetwetwa mensin krachefo wonom kane mu esanse omuntua ayasabi ahodo omutwetwam na ebitua ma won made no muso nya sika ntua emfama IPP for ye na won se abande mu keti nsuo tre na echekwa mu na dane nkwanta. Okay. They cannot say. Nsuo tre. Na ba bia wo se ko na nduru ho na dane nkwanta. Okay. Men kan bebre. Yankwa Ghana mara se betwa mu ya wabedwa ku ahodo opi ene wo ho ba ko ye de hwe amamudwuma ena afa so ahode ne ho nsam so na domkuma na fam ena ye giran Yewura John Ginapo edimu akotiri de pa na wo se opachew epachew say said the IPP and some no sikika kwa no ho sa ban no o mai sana Yewura Keno for Riata ene aban trans din na me say na ne a ene be yan say fine ne ni so ate yen tie no Yenya na say na yenya ntie say independent power producers so omo ema yenya na nkania na omo ni aban afa no omo e dia tudwa say aban anye antie omo bibi kakra yenya nkania ni nyina omo bedum ni nyina omo dum ni nyina so a di oyene di ohaw di amanuhunu ena ebeto omaimu ni nyina so enna pa mene omanpanyi dada President Mahama Kasa na ose fami so the achopa kesiepa ama independent power producers say osro ma enmanimu ya se ni omo se ombedumu mfidie ni nyina no omunya botra kakramaye nanzo yebesra ban se President Nankasa ba bi adru no aginsemu ono na Ghana foto abamano ye de jawoso a na ye de aso a nti omampanyi emfre IPPC na onyomu enisa woso eni gitamodie se ne be ya se sika kakra bi kura ne be pede atua o ma na ya pede atua o because ne e course wa sign off no extra pefe se aban sika kakra wo ho sa aban ka se sika ni ho a na eyenkontompo because ye ko asen no vie nyina ye hu sika twitwiri die a ban ko hwegu asen no electricity a ne ye electricity akwan a ye akwan ensuo a ye ensuo astrotech kura ya possible wo ho nti sa ban betima ye we nyina na ne express aban betimi anya bibi kakra na odi atue ye IPPC se ne be ya dum so kese a e ba betu yesu yenyina ya hwena yatimi aso no ene ya etwagu ye Yewura John Ginapo domkuma no fam wokọ ehọ no mu a amamudwuma abadwakuo na afenso so de hwe ahone ne onsam so no odimu akotena ye pa Ebusiafo yada so ejina enne entre ne ya free IPP ho ediamo oman ni nyina ni tituru ni aban no se wanhwe ama ekaya wode wonom no wantua bia mfa ama wonom a ene yesi July mo chira kwampo na yesi mu ye behwe ama yenka ne ho nsem na toto ape na eno mo ena eye ka mampanyi Yewura John Dramani Mahama wade akwakoto ni Facebook wo ena wo sre mampanyi Sada Roma wansha wakita ne nsem kura ne atechede wede wabun kotodwo no wose mampanyi na adodan kwa akufo do na pamfo se wono mo hwefi se wiase na nanom se ehunu no wo hu ni mpre no so dum se wono kan mampanyi John Dramani Mahama na abreso no eyade a ebi esiye na oye ne ye debra adehye ye wotemem ha se no no na enya asem ketwa wase ebasa na enwuma nyina adeda form eba enipa setenemu enya akono wo hwa wafo ntam krampo dia bobo bema entimi nkwa na yere wafisa wakwei ehyew ede no enkwada no so eti wonom ho ni nyina ne se entontom every wonom ebusia basa na ewia sekura ne titu no my Ghana mu asenom no ema setena no enya nika eno ti kama panyi ede ato na nado anim se baabi a obenya sika de afre bia no
sɛ wɔbɛsia korapo na wɔnkɔbɔ na wɔnka no sɛ bɛyɛ ghanafoɔ nso wɔasetena mu no ɛbɛtumi akɔyɛ wɔ abere a wɔnya anyinam kanea no bi ɛtumi ɛde adi dwuma na ne nsɛm no bi ɛna ɔto kɔm a ɛyɛ IPP foɔ yi sɛ adaroma wɔsrɛ wɔnom nya abotrɛ na wɔnim sɛ ɛnkyɛ bi amanpanyin na adɔn akɔkɔfo ado wɔne na pamfo ne na boafoɔ no bɛhwɛ na ɔmakeka wɔnom nsa ase sɛ bɛyɛ a wɔnom bɛtumi anya sika na anam so ama independent power producers sei wɔnom sika yɛ a wɔnom so ɛpɛ no wɔatumi ɛde ama wɔnom wei ɛyɛ kyɛw pa emu ɔden na emu oduru a kan mampanyin John Dramani Mahama wɔde ma ɛyɛ independent power producers ɛne mampanyin yɛ a wɔsrɛ wɔn ada wɔnhwɛ na nneɛma nyinaa nkɔ yie ɛma Ghanafoɔ ɛfa anyinam kanea no ho ɔman yi sɛ na ahene yɛwura Ken Oforiata nyame yɛ adom a yɛhwɛ anim sɛ July bosu a yɛkɔwuram dɛ ɛtɔ so aduonu nson ɔbɛba Ghana barasa bɛtwa mu na wɔbɛkenkan afe no ɛmpaa mu akɔhomabɔ sika pani sɛ nsuo bɛtɔ a yɛ a mframa di kan dɔm kɛseɛ no sahene soame barasa bɛtwane yɛwura ɔsɛe kyɛ mɛnsa bonsu na ɛpɔ ne ho kakra ɛde ma nsɛmtwerɛfoɔ no da yi ɛwɔ Ghana barasa bɛtwa mu sɛ mobɛkae na moahyɛ no nso mmarasa bɛdwafoɔ no ɔmagye ɛtoɔ foforɔ mmiɛnsa bi ɛde atom na mpanifoɔ ɛdi ho nkɔmmɔ a ɛnɛ nso ɛho nsɛm ɛbɛpie mu yɛwura ɔsɛe kyɛ mɛnsa bonsu to be happy. I think it's slated for a fast day. It's 26th, the Thursday, or 27th. It's one of them. Either 26th or 27th. Check for me if it is 26th or 27th, which is a Thursday, the last Thursday of July. It's 27th, right. So it's 27. In fact, yesterday I even made a mistake. In communicating to the Minister of Finance, I said 26. But when I reclined, I think I saw that I had made a mistake. So it's rather 27th of July. We'll have the mid-year review. ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛwura ɔsɛkyɛ mɛnsa bɔ nso sahene ɛwɔ dɔm kɛseɛ no afɛ moba asantemantam so asoame wɔno ne wɔ mmerɛ sɛ bɛdwane na aban no edi dwumadie bi ahyehyɛ so ne nyinaa no ɛne sɛ wobɔ ɔman mu a ɛyɛ enwuma ho yɛ akɔ atwe ɛte sɛ kan tete bɛbunu no ɛyɛ ade a ɛha ɔmanfoɔ papapa bi ɛsan aban no ɛma so bɔ dodoɔ na amanfoɔ no etimi de bɔ aban no ɛna aban no esi gyina yɛ sɛ wɔhwɛ sɛ bi obetimi apɛ dwumadie bi na no ɛba bɛboa bɛbunu bi a wɔyɛ krado so ɔno ankasa Nyankopɔn nim deɛ ne nyansan yɛ a wɔde ama no no wɔbɛtimi ada na di ɛde afa nnwuma so abiebie adwuma ama wɔtimi afa afoforo no wɔtimi de sika bi asɔ wɔnom asene na deɛ ɛtɔ so ɛnan wɔnom apa ho ɛntoma yɛ ne nyinaa mu no ɛnɛ ɛna dwumadie no ɛkɔ so ɛnam so bi ama Miss Abigail Swad wɔno ɛna wɔyɛ panyin kwankyerɛfoɔ yɛ wɔno ɛda National Entrepreneurship and Innovation Program nano ɛna wɔde adesrɛdeɛ ɛma Ghana maburu nyina sa da Roma ɛyɛ ade a aban no ɛyɛ na afɛ mu deɛ na so abere bia no yɛntimi mfa yɛ ne ɛnto aban no so fi sɛ aban yɛ wɔno ɛyɛ nipa baako ne nyina sɛ deɛ Ghanafoɔ ani sɛ sɛ mapanyin wɔno ɛna wɔso ɔpɛ adwuma ɛde ma wɔ bia no wɔse yɛ deɛ ne to ne so a ɛnyɛ yɛ fi sɛ wiaso wei no ɔbaakofoɔ wɛlɛ dura yɛ na egu na ne nsa nso ntimi nkata Nyankopɔn ani kata anaasɛ ne nsa ntimi nkata Nyankopɔn ani nti no wɔsrɛ sɛ ɛmɛburu nankasa wɔnom ɛmfa wɔn nimdeɛ no wɔn nyansa Nyankopɔn de adom wɔn no ɛntimi mfa nyɛ biribi na wɔnom korampɔ no ɛnyina saa deɛ no so mfa afoforɔ na no na bɛtumi aboa ama enwuma ho akɔ atwe no ɛnkakra yɛ nyina bɛtumi aboa na yɛyi ɛde afiri hɔ. Unemployment menace lies in innovative competitions such as the presidential pitch. So the presidential pitch is a deliberate, systematic, and integrated policy initiative by the National Entrepreneurship and Innovation Program to boost the entrepreneurial ecosystem in the country. The business competition is a revolutionary in the history of Ghana for young entrepreneurs and serves as an incubating platform for existing businesses and capital from government. The presidential pitch seeks to turn creative businesses by our youth into global business giants with the support of government. So I know a lot of you have already heard about the presidential pitch. We launched in 2018, we went on to do 2019, and we also did 2020. So that was 3 seasons. We have given grants to most of our presidential pitch winners. They were not loans. Initially we said they were loans just to get them to perform, but they are grants. This past 3 seasons, we're able to receive about 4,000 applications from various areas and various sectors. And out of the 60 persons we supported,
they have created 460 direct jobs. Busiana said the Orisa Brofui dear or ya asini kukwa Veronica Jando and Fantinia Baya and then Wofia say no rade or a brofuna so Miss Abigail Swad Lai one no penny quantra for ya wadana entrepreneurship and innovation program no Nediana and say a bino ashasia efin share empimie no ene du nwotwemo efin pimie no ene du nkraban to aso efin pimie no ene aduono nso no aban no esa eye bi na wei ene de etoso enan aban ne say emfa ho ne de besie bia no owo ahofama so obetimi aboa no wahye ne ho den na watimi ayi bi ede ama emmabu na wono makasa no ewo pepa so obetimi abiebie wonwuma na enumu ensem ena kyese ne ekoso a wode ema ye no na no si ya pe na Rabako ya ya friend say Vanessa Aisha Liman wano na presidential preach de edi kan kola no wano na edi kan ewomo wano so ebeje akasemu ekasa wodwumedie na se ekire ni so edema empanyimfo mo a saa dwumedie no eba ye no etimi aboa no ewa abrabom. And I started my business when I was 19 years old, Vanilla Enterprise. Vanilla Enterprise is a healthy breakfast cereal company. We produce healthy breakfast cereal. We are located in the supermarkets, Melcom Palace and Maximat. So when I started with as low as 500 Ghana cedis, but then after I pitched, I applied for the presidential pitch. I was able to pitch and then I merged the winner. So I was funded with 75,000 to 100,000 Ghana cedis and a special donation from the president. So that impacted my business. I was able to expand, I was able to acquire packaging, and currently my products are in 35 to 40 supermarkets. I'm looking at expanding to ECOWAS countries and to African countries. So yes, it impacted my business because I wouldn't be where I am without a presidential pitch. And through that, I've been able to employ about 25 employees. We have sales representatives, young men and women as I am going to apply for the presidential pitch. If you are running between the ages of 18 to 40, I encourage you to apply. If you have a business idea, you've already started a business, I encourage you to apply. I mean, don't look at your age and think that you are too young to start a business. You should be encouraged because I am a success story and I believe that my story inspires a lot of people. So based on me, I think that anyone and everybody can start the business and then apply for the presidential pitch. And I assure you that if your business is feasible, it has all the ways of, or it has good impact, as they said, according to the criteria we are selected, it will be beneficial to you. Yeah, obeya yatene kan wububu ni fie na fe no wanya finhia bese aduonu miensa ose bra na wo redwumediem no wo finhia edunkuno fie nan nie na chese de abeto so no no wono ede ne nsa ye adwumedie bi e na aban ne so na sene na wo se ye kasa no watimi abie adwuma ama nipa makomako aduonu enum 25 and watimi afa won mo hye na se ene nti Ghana fo mabunu so ehunu se enkachi de ehia ne se wankasa no bebo wadwenpo na wasi wo hu pisa ampa de we sei metimi ayaya de a obetimi ayenso nti no wasi obia akwanya beba se dwumedie bi sa na ba no fa wo hu hyem e bia na wo so no o lock wo ho a obetimi akwakofa yankwa me nkromasuya ponum na ye ne opania sese no tawu nkrabata ye wo Kwame Nkrumah ponum ono ne chairman ni din ene Charles Arthur o mo kire sa asem bi dika na so de ne mesika kwanon panifo o ma hwe animu ase ya ye nya dodo to mpese o mo ka ho kakra Charles Arwade asomdwe nka wo Sompa FM so ni amino enka ye nyina da aminua na po mo tesen odumfo nyame ada ho ye ho ye na mo so mo tesen ejana adomara kwa papa mo kire se asem bi dika e wo suapon num te mo pese ewiase nyina tibi wada worma e de ade a yo me nyina me da wase e no kreta ye nya correction kakra ye pray tertiary education workers union of Ghana tewu Ghana ana tewu GH yo ye pinta na je hai na ye wa Kwame Nkrumah suapon kane no na ye ni tewu dada no teachers educational workers union na mo ye last year June 2nd 2022 and a public university in our say ye no mu eton kwanta ya pai nti yenya ye de ho aye prete wu Ghana e fiti samre no e besi ene ya mekase yenya ye wo Kwame Nkrumah suapon ahanom ye diusa what say university 40 on the mine di running ko no besi ne sa sika na ma afini ya ko ni mu ye ya ani aka no mo jani aye ko nti ano ana ye ka say
say o tu fo nyango pon next week ye ba ye me semester aye nsotwe kuma di ama ye students no ye nyina ye ba boa ama nyame ya advance ansotwe na bi peye na nsotwe na chi no so mo ka so mo fasika no mpa ama ya ye di so ayenya ye di so mpa ama ya eno de members ne ka so mba ye bibia ye mo kwan ama omo aye enti sesia na sekoba se bia ensam wa mo kan panifo antie na sopam na saa bre no eduru a de na ye hwe animu oh so un se we ke ta ka se ye ka se ye de ya so nyina ne se ye nya ka se ye be ye ka sa na ye be ka no wo mu nchaze bebre ye betum de ye normal gu fam ye betum am pene ye nyina ye be ko finance office wo so mo mfa ye sika mfa ma ye because ye nya ye sika ni nyina de how de bebre adwuma no because the workers ni nyina ye tewu Ghana po ni nyina ya bo twi say ye kwa akwaji ye sika wo finance office wo no na sani etie bia no adwuma nyina ye nyina be ko fam ye ko finance office wo no no so a eno so how be finance office go finance office e to sign e betuma fa ye ni padom a ite sa nyina edimi ntino sempani po ka se wo no mo entie na asopa mo hanma wo mo anim say de how be ba do so kakra wo Majosi, e do so kakra. The whole of last year be CDC time America say ye dues omo pa ma ye. Yes ye ni pa be bia almost 1,000 so be tia kanka so say ye ska yes kuma ekona in fact e no ye dey run union ye asma ye kan union member bia or other universities and so work ma that for bia na so ye jaka bia enim say ensi won say management beka say omo pesi gama ye de na asam ne sanya omo siko na ye mienu abra ye te ye ho no eni bi so omo do ne ya te ye ho ye ne ye di enim ya ka kire mu eti so obi ma beka kire mu say omo nka ye ho a mo ye ho ono ko ne ye omo pum na ye nya ya kan pesi mo a mo mfa sa mo mfa ni pakro na omo so omo jai na omo beka kire mu no wan kan kire ye ne ye nyi omo apum no mo na mo nim sa ni pakro mo ni pakro no din so a mo ntimi mo san kofo ni din that just ye hwe mo a say invest in penipon na ne peso omo tiko omo yusu enkofo a omo nti ase no omo so omo ni anim no omo oni din no omo ye nsama fo omo tiko no mo fa dipa na ne yi omo it's as simple as that unti me fa eno enfa mbe kantem ye nyina ye sika ye de rane eko no tabi ye nim say eni say so obi nwani obi ko no ora cha mbata wo okay what you mean ka ma me tonka wara ruma na mabo NLC amane anase officially matro krata bia koma omo ana efiasem na ye ka kire wo mo no etisi ye ka efiasem na kire wo mo ye ka kire management no mo ampene a ate ne be page mu ho nti ye mu tu omo fu ofie be ya omo ntenye sa mo de betia sia bon ntenye sa exactly so pepe enti mama wo mu bre bia na se bre no so a eye boso me bre no ni se nyame ye adom a ye mr na next week mr no na wotwe etwemu asa etiti gwa da tufi ada no next week no etwemu a ye ateni time bia if you start am ko nya ni ye ti omka what is no be sorry da di esika say na wotwe edi anim from Monday go yes sir exactly no pepe ma ye na wase ye mompa ye say da ne beduru ho na ye be sanu wadi nkomo biem why yes sir da mase nyame nsira papa tewu GH chairman na ye ten nkan we mu ewo Kwame Nkrumah suapon no emu dwamtrani eyewura Charles Ata Ebusiafo safen na wabeka ye ho aha ye Sompa 93.1 kasafidie so anwumre no nsiambrem kase na ye resa edema mo no brekro na wo te yenka ewo Broma Tam Kropon musunya na ye Sompa 98.9 sanso na enkranze no ewo buno epoye mantamu eno so ye Sompa 90.7 Facebook no betimi ahwe live for ho ye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube so ye Sompa TV yenkwa ensemfo from na wodi wani ekyerem ewo enfifi mantam wani titru ene ase no from potam ho no ade adehia dodo na eye akuafo wonom ade titru pa wonom ye ho adwuma eye kokoo na wonom aboa ama ome yetimi adinim agidin ewo amansa dwaso eba kokoo muni a na eno ena nansen yada wonom akwan na enye
ɛnam abatoɔ by election na ɛkɔ so na no ɛyɛ benada ne nti no ɛnam so ama MPP aban dimnika ɛde mfidie sa akɔgu akwan no so yɛ akwan no efimpi mienu ɛne aduonu mu ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔde ma contract nanso no ɛyɛ ade a wɔnom afiri kwan no so na sɛ yɛ abatoɔ nti wɔnom ɛkyerɛ aban no ka sɛ nyɛ abatoɔ no nti no wɔde ɛyɛ mfidie ɛbɛgu kwan no so na mmom wɔayɛ krado sɛ wɔbɛba abɛyɛ kwan no ɛde ama wɔnom abatoɔ no akɔ awie yɛ MPP anamusini yɛwura Charles yɛ wɔgyina mu no ɛyɛ ade a wɔntimi ɛni nkunene sɛ NDC wɔnom atwi ɛde afa wɔnom so yɛ yɛwura James Gyekyekwesen ɛna ɛdi nkunim ɛwɔ hɔ neno ɛna abatoɔ n'akyi no ase nɔfofoɔ ɛde ayere mampanyin ɛne yɛwura Kwesi Amoakwata ya wɔno ɛyɛ soafo yɛ wɔhwɛ yɛ akwan ne akwante pɔ wɔn nsam so sɛ bɔhyɛ ɛyɛ bɔhyɛ mo ana mo ka sɛ mo bɛyɛ kwan ne de ama yɛ yɛto aba na wie mo ka sɛ mo di nkunim mo ani nkunim o mo bɛyɛ nti yɛto awie na sɛ mo ani nkunim a mo hwɛ na mo bɔhyɛ no mo ntimi ɛmfa mmra yɛn na asɛm yɛ wɔnom ɛde ma mampanyin ɛna nkitahodie bɔfotene ɛde ma NDC amanyɔkuo ne fa yɛ no ɛwɔ mfifi matemo Mrs. Gabriela Tete ɛna wɔkyɛ sɛ de wiase de ɔfuru duapa no ɛna yɛ pia no ase no for this year mo ya de eja ya mo de ma ban no meta mo chi pampe from 2020 2019 a woman contract way for roadway 2023 about one and some ba be ejuma we the best be catch ase not for say mo DC mo make sure say kwan no why because mo di agora machines no ye election and machines no basa go back to Accra it mo demand say DC no kwan no oye kwan no mo ya from Asempa na ye to Kushia na ase no o mo sa ko support that contribution to Ghana's development the amount of cocoa that leaves this place and cocoa is one of the strong backbones of this economy and so we how deprived they are. MPP boasts of just a main road, and the main road is not even their achievement. It's an NDC project, so they have nothing in this constituency. But it is the onus is on the people to now demand fair. Just as they have demanded who represents them, they should demand of the government. Say projects are must start to 2024 elections. As parliamentary candidates, no more line on my approach. I'm sure. Abusiane sawiana MPP ya no ya o na so sabe ya kasankita odi abofotene de mandi si amanyoko ne fa ya no fifi matam Mrs. Gabriela Tete kyerɛ sɛ aban no mɛyɛ ɛkwan na wo mo soso de wo mo ensa kwaka ye no titurum wase wode wani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ asenkuhia ɛpotam ho a ɛne asempa na ya wase wo mo pente kwota lo mo de kogu so na eni gyina sɛ de kwan na si asai tutu no enya asem ketonto mo mra no me ni ye mfama wo no yenkɔ Ghana emara sebedwa mu mara sebedwa ne de ma de sia ya ɛwɔ Krache West abaton pesua no so ɛwɔ frau mantam no mu ɛyɛ Helen Adwoa ntoso tie awero hosam ne ahodwiri sem bia waka na Ghana fo TBA wo sesa wo ba Ghana mara sebedwa mu hodom no a ye wo ba bia wo sɔre se ya wotumi kɔ ya wo hu yie ya wo srum ya na wo sum nya wura hɔpɛ botwa ni kurukuru tiwro ni ho tiwro ni ho wo frase ye adwuma na so tiwro ni ho na wo ba wie na wa frase nya adwuma no na wo ka dem ho ana se utuhu me de bia brɛ wo ebia mu nso ade ba ko a wo kan se ewo mu se na wo twa ye kowura mu no mara se bedwafo no nhyehyɛ no enka ho na so nam se obia ko ne fiefie ahodo mu no wo mbedidi jollof banku abete akole fufuo ene dawadawa kese o medini nyina ne wa wi dawadawa bottom apa na obegyina mla se bedwafie Mr. Speaker ona wo members order na wo fa tiro na se tiwro ni ho a wa wo de draw map no ne hwe wo de wa twa ne hwe se de besi akọ ti wo de to mani mark ato se jeme sabo so se o ba de to mpanifo no se nyame ya adom meba no na tiwro e wo ho bebere. Yes, I have to talk about it. It's very important, so embarrassing. Mr. Speaker, if you go to the washroom, there are no toilet rolls. Since yesterday, there are no toilet rolls in the washroom. So I just want to draw the attention of this. Is that part of the business for next week? Yes, Mr. Speaker, we're talking about the business of this house.
talking about the business of sending officials is very important. You should deal with your leaders because. Mr. Speaker, my second, that is very important. But when you have visitors and they go to the toilet, they washroom and they are no toilet, it's so embarrassing to Parliament. Mr. Speaker, my other issue is that this is the second time I'm. Tiro ni ho ebasa be ya papa wasam mu awie na wose utuato na bibia ni ho hadwen na no wo ka kire wo mo se ohun ni nyina no eto nkakran ya gigie no eno a na yade atua mrase bedwafo ni nyina no mo wasenkafo ahodo ya omo do mo ba e de omo ko drivers ahodo ana e wo ho so a hoho timi besrawo na sankofo ni nyina so ye sidan ba ku bi de ma omo a ho no omo so ko na omo ko ye omo hu ye firi se omo ntimi ne mrase bedwafo no enyusu washroom ba ko. We have put up a facility for Parliament. The facility is meant for either drivers or our visitors, visitor center or driver center. Mr. Speaker, the facility has been commissioned and Parliament is not using the facility. So that is a waste of the taxpayers' money. I think that leadership should take this seriously for the center to be open for its use. Thank you very much, Mr. Speaker. Thank you very much, Helen Adjoa. Twoma Judge say Tiro ni ho. We ya marase bejane de ma de say ye wo Krache West. About on person so e wo Framantam Helen Adjoa ntoso. Afe ye ramo ewo nkokwo ye no so ewo epoye mantemu na eho na nkokwo Central Market adwadifo ya wonum so wo no wonum ehse besa bosome miense ne ebedi Easter nim ho no na subratan bi egiemu egu fam enam so ema ehum etuye ya mframa na ede no na enya asem ketwa nam so nte no wonum edwane nyina eso paaye ekogu baabi neno na wonum ehse se ensentrefo da Roma wonum ebe mo ani kropon no betwa metre eyemensi assembly no atwetwe enkomo no eya ade a wonum etimika wonum so ama omudi enua ebegu so na so no aka enchense ya wonum edebebo so no eno akwakwada ne boachi bidin ama sese wonum asetena mu ewo ho no ayeden ede ama wonum no nti no wonum de adesrede ede ma aban ne sada Roma wonya dom no bebo mu sebe ya wonum so dwa no ebetimi edimu ye ede ama wonum Buswe mi ensenie omo di nua guso say omo be boso omo di nua ni guso ni ehun omo biem ene de tene nsu brani an na ni ma sa yesu ya batan ya ye ni adwuma ye de hwe ma no university akese ye hwe ese ko ba ne se ntimi nya adwuma ene obia firi soro ha abahwe mi tribu nyina nsu adam mi so mi tribu nyina nsu mi so ma yi ni nyina ne ma nyina firi mu kofie ma ka ma bo no enye kaketoa ade ne se ba ne sa ebe bo so mi ensenie na nkoko as that day supai no omo huye mobo omo di nua begu so enua ne begu so no we bukra mate klase ye say ankra ne ntwi ya me ye modana ne so ankra ne so mu ni ska ye wo form no say ye bre ye ma nsuo to a egu so ade ye koto raba ene ye be hata so ye bre emo ne bi say asuru no kra wo a wote form no kra ye hu fi say nsuo no eliki free mu nte at the moment eliki free mu no kana che say asuru no so aye mere into wa wote form no kra na any moment bi e betimi adwiri tesi enua no mo de gu so no na se be yan chensen be ba no aye bo achi bi ni na we ji sei tesi ye hu de ye ene ya to roba ato me o ka sei eni edan kra na so no aye mere nso no to a wunte so na to ene dan no so pae ya wa down eliki for dina me dan se pese buo se dan ye hu so wura dan wo kra na yam so se dan ne bebu agu so Awusiafo obese na mo nsole ho nsole ahefa na wo kwa akoton wade enye sika de ahwe wone ne mawei eya desrede ya nkoko Central Market adwadifo no wadema eye nsentrefo se ento yen na yentimi enfama mpanyimfo se be obeya adom ama eye ene enua ya omode ya nsamso no wadan so nyina no ewie peye aka nchense ya wonum edebebo so ntino mpanyimfo ya adom no medi se adwumedie no enfama wonum all year groups ya ewo barekese Methodist Junior High School ena mo kire sampa wade aye ye no na wa ena waye na edampon ye suku dan mako be se enan bi wo ho no mo a
omo ankasa atu ombotom akaka won ho abom akoye ama school no aye kama ama mata school yi ana ye ka ho asami na eka omboye aye 33,000 Ghana cedis ya ne nyina mu no aye ade se betumi aboa na ade kire ane adesua atumi akoso na kasamafo edema oya group ena na opon wade ne nsam a wode man samtwafoni ye besra mofra no ni ye behwe se de omusitse na omudo so fa na ehyew ewo dem ho na niema ato niema goyi enzie no na ba se ye be prepare ye ho me na me ti se ni wa enkwa me no mu cha se first batch na me prepare mo se omumra do bia benya bia na o me fa emoa nyame adom e kai hu bomu na enso de na enso nyame adom nya bi so so ape bo sia so so a yeti na renovate suite kama e de fan abubom lights e wo mu a eni mi se ye ne ye wo ha ne boa ye no ama mo fa timi twa ye no do die sabre ya ye nyama wo mu no mo de suya so no bebre betesa enu ti de kanya ye pa ye mo fa na no mo ase na ye hu se mo de suya no ne ma bia ne nko ye nti na omuntimi e suya de ye no ne ye se ye mo a wo mu o say ye ni bebrede ne skaka ne ye wo no ana ye de be so school mu a nyame adom yetimi aya aboko bi so ye mu a yetimi aya ma school education penso yi ntim no bi ase nyame se mu nyina ba ko a me de be ma mo fra ni nyina ne se wo ye sa ne ma wo nyina na se wo ntumi ensua de a na bota ye nti de ye no na fa so bi ama so ti ye be se kanka teacher fo ne se o mo ba hwe na o ma hwe ma mo fo no atimi asua de ye san se afi mo pia BC no en fani enti yesrese enka omumwa na mo fo ntimi nyi omo na so ensua de se ba ya kaka ya be bo no so ba fa so ese ye we nyina ma o ya fire ma light ye bomb fire e bomb money se menya computer sa ba kama ho na mo ntimo fa ensua de a na ye nyina no fa so ma so te yesre ni yetu mo fa no se yo manya yi no omo fa opportunity no ensua de na ejide se nyame so beto zibaguso amana so papa ya group say wo barakese methodist junior high school emo ene kan wo hu bomu a wona won kasamafo so na opongwade so na wode nsam ema nsɛmtwerɛfo dwumade no ase no na boafo konadu yi adom otumfo atene mawere hene ono kura ya ne san ye panimpa edema asan children so ye wo de na ase na samu a wode ma ye ni for me now, say, men first go my baba, men so go to Cromum pay for, and for money pumping for, and they say, we were him out, Kuma, we were him, Kuma, and was satisfied only Cromum pay for the cabo said, a very now, about think crime, about me, you think as over there by the and call a barrel painful. Never say green painful Lucia and well, green wine, no mountains, or yet. And Timester say education yet. The Koya just and painful from Uncle, 3 fish, a job on to free, a job PP. Is there a quality between until I want to man? I want to not be in control. The evening of Busamia, I was a banner, and Matima, I am for and not for him, painful. And yet, fine, not to me, who said, and paying for a shaman nippon danton. A chassis I didn't do my education. Sabiana, the Ebrea, and young Musank and Sentinel. Maybe if you say, we are quite out by me, by program Yasina. Because always said, upon him, because I said, not for news with your video. And the show piano, that would be a going to know me out here. Man, no any other song process, Obi. I can we are then a man do Sabia, and I won't never have the intimidation clowns like then. In same food set, Yamejabro, Yamaya, you said the show off. No one may be my yard, every year do not imagine your school. Nana boafo konadu yi adom otumfo atene mawere hene ono kwa na ye kofare by edema Ashan Children's Home ya ewode na sena yete nken
Best efie miensani na COVID-19 yade no ede pata bribri bebo ewiase nyina ya Ghana de hyenso no ehon framashu ni bi etimi fa ye ho na nyankopon ada roma wonam apomode adwumayefo so ede nyansa ne dimde e ma wonom ye omotimi krakra yade nkakra ema panyimfo so afutuo ede ma omanma no yetimi so omun nkakra ene ya ye kasai no yade no ano abrase ye kasai ye nyina no yasum atimi adwuye ya yedi adwuma tise kan tete sede na etie wo mai mo no na eno na hafomatam swafo no monyafo George Abuache wano so de albasobode e de ama apomde adwumayefo e se bre ya COVID-19 yade no ema ne homne so wo mema senum no ni titru ene hafomatam no wonom enya adwumade papa ema enam so nte no ehwofo no dodo na no enya de a yade etimi twe wonom ekọ ense do na nabasobode nyina no ena wode ensem etudwa se wonom entonkwoso anyene wonom ho na de wonom eye edebo apomuden adwuma no wonom entonkwoso na sayo no so ebenam so ama additional kwa hosan efa ayaresa ene ayahwe ho no etimi akoye ede ama wonom wode nsem wase nyina etudwa wabra ahafo regional coordinating council wonom ne eye health directorate ya wonom so ewo matam ne mo no ekabo mofua ede abasobode adwumade bi hihye so ne nyina no ene se adwumayefo be se aduonum 50 wonom bo mabaso ewa adwumade a wonom eye edeboa apomuden adwumakuo no Oma omdize wo se onya wo so nyina de ama kakra bi ne kam enso ye bo mode se omde na be hwe che kwai ye de ama wo mu na migiri se we ye nkurahwesem kese ema hefo kese na wo regi ha fara mata omo Ghana ha ndi se BBC na o fe nipa na enam se de wo ye no bo na baso nti be ba de ahoden kwa beboa ti na me ka se we no kofoma ye hwe yade na e ba no ye se is e kosoro ndi ye hwe na onso ye ntakal to advocacy amanfo bo mo de bia nto mo so etima boa ye hwe na esia no Ebusia de atene ke eya hafomatam swafo monyafo George Abuache ena wache se nipa bese aduonum ya omo ya pomode adwumayefo no bra COVID-19 ba ye wa hofama ene wonum emudro ya wonya ye edebo aye no eho abasobode ena ene wahihye ya wode ema wonom na no si ya pe na Dr. Samuel Kwabna Boache Boatin wono ena ye mantem ne mopanyi kwankyerefo ya pomode wono so eda no ewo ho wono so ede ensembi etudwa efa ayemuye ene adoya so no nko a wonom de afa abasobo eso ede ama adwumayefo isei Dedi ka da mampani ase se onya sa emsuade hu se ye moma baso efise wo ye bibi mo man na ya mo baso na hadwe esanso da ministers ne ni penifo so mo keke dwumeje nyina bom na kakra meka kye apomdin dwumayefo se ti do mo boya baso ye mane nso ho a se koso na epiremu de na mo ye dwuma confident dey se ya ko ate nanso ye guso akonyare ye dwuma ne se ebehwe se timemfo omo mo haf ene desosi na obia benya apomdin dia ye na dwuma te mesre se obia ekwa onkoso anya dwumaden se dom ye no na anya kama se obi yare a oba ya sabia ombenya odo ade ahwe no na afi nso no ma ye hyemu kenamra covid ne baaye te se ye horo ye nsa ye di ehuni no o se koso ye ne sa o yare nso a na akwa ya sabia ne ase nyame nso obam ya hoden na ye mon price bisa mabio bisa nso ba ye lessons ye no ebishem na edi dwuma Ewusia for the atene ken eye apomoden panyi kwankyerefo ya wodwani kyeremo ewo afomantem ne mu a wotua ano ewo Dr. Sompa Kwabna Boache Boatin ene ni den na ne krakra mu no adwumayefo ya wonsaka basobode wonom so ese kakra ede kyerɛ sei 2019 COVID break here no because na me can no go because hana yewo na amanfo esiro pa ebo ye hu even ye health workers no kra no ye yim ehye me kara me wo campus na mo break here se embra fie na ye bedru ye no ase atisem nti ye ma enne ma fight ni ye dia atisem amanfo akotiwe wo baabi watiwe wo baabi ase on sheda hu dia onye nti metina ka se ehu na ebo ye from the beginning no award na ye nya no ye ni Japan say me particular no kra de me ka se me first time a menya award ewo edwuma pa maye eno so say ebi mo omanya no omonka ho ye nyina na ye edwuma no na eba ni say na kakra bi na omo betimi ayi enti ye ya ye nya award no ye nyina ye kwa akokyere say de enya no ye ni aso ewo modern boy ayi enti ye ya ye nya award no ye nyina ye kwa akokyere say de enya no ye ni aso ewo modern boy ye health workers ye nyina ye one way or the other no obi participate nyoma bebre hu ye ni aso ye ni agi bebre ebe ma ye timi akoso aye adwuma no na ya ye no se de ese ye no na edi mpuntu ebeba o man no
Apomodi adwumayefo bese aduonum ya wonom ewo hafomantem enadwumade ye ekoso ya basobode a wonsa ka bi no won mu ebinom na ekotie wonom semi nyina no yama ne boni nana kwame agyemopanbo na wono eto enkra ya wotimi edane dane ani edefa ahomaso a wode ma ya yedane akire bi ede amamo no ye nyina ye nim se tanker drivers ahodo bu ofu pa ya kire se yewura kwasi ma akwata ko hia ma sana botoye mu ba kire se bebe wo ye adwuma edi free na wode kro no akwan no ha wo madwuma no mo ye ne pa ya wote hu atua kasamafo ade masa atrayen Nasel Ahmed Yate wono ne nsamtwerofo adi ko no kire se wo hweto ho no mu se ya akwan na wo ho no nyina no behwe na omo aye ni nyina sebe ya sabu fo ne ade ba ye nyina no ebetumi afiri honum empokura no wama bere bi sabosum nsia ntamu no de na sa kwan bi ha adwen bia no behwe na omatimi aye nyina ade afiri ho aboa kobadie ewo sa tankers drivers yi ondwumadie ya wodie mu yenua ba na wo me afiri ye nso ebo yamane de free atoye mantamu na yenni nkoba kakra hwesa de ho nso esitie na wo me awrade asomdwe nka wo enka wo so me nua bema na apom tese na wo me na me adom me ho ye pa ba cho yente wo ya ba na wo me right me da se de enano benada ye ma Sompa etiefo nya ne ntie se tanker drivers wo atoye ene mfimfin mantamu so de wo ho age se ye bekwa adwuma na nso ye nya adwuma ye bekwa kopake tankers si ho no no eye nationwide striker wo mo nuanom e won kran kumase ene bupue ko no mo nso de wo ho age mu no sa pepepe na etie enra na pa inya mo kwan ene yewura kwame bubi ansa se di nkomo ka se ade a na wo mpanimfo wo national no any transport any roads and highways minister Eddie Eshia wo hwemu se ehyiamudi na chi no dey ne be free mu be ban ehyiamudi na chi no ye nyina ya te se de wo ma wotiefo nya ne ntie de da no se strike ne besisi e ka sai de ade o matwe asensen hwe se akwan ahoro mu ka se enye nti wo mo tankers no muntumi mfa nya adwuma no mpanimfo hwenya so adwuma mpanimfo ate ase so mo de osi eyoyo anapeye bo anai kopie mu wo depo a ewo eye metropolis mu a enu gina mu de ma atoye ne mfimfim mantam nyinara ampani ampaye coil na grade abesi kwan no so a onso mo hyase nsisi adwuma nanso adrabafo yi hwere say kopim so behu se kwan no ya yeso adwuma wie ema ye de eye kota eguso no enya de omo be ye adwuma na mo hu se mpanimfo de machine abesi so no omo ye adwuma gidigidi e ma ni da so papa bi dia ene omo baba be ye adwuma ye mfa nka ho metiefo say close season a best say mfie miensa ni mu ni afibia eso wo July bosuma ye toponum no afidie no nso no asedro a echina ye betoponum anapei ye bo anai kopie mu wo second year mpoano ni funko ni ni amanfo mpoano a apofo ni fa yi wo mo nhema no de aba epone ano pa che say nyame ya aduma echina close season no wo mo nso de wo mo ho ewrem tie ne se wokokuma se dwom na se wunya fish papa ento te se de kane na wunya ne boofo na e fish na ko bosome ba ko edi animu no close season no ya sha asie amane bonus Naomi na nse insubranse mo mpempini ya na eta etigoro mo boy amane se aha amanfo adwon potamo pa ensori ni nsa ente bra no ya na eto se amanfo asetramu etisen fa nsuto yi ho menu ameda se fiti bra ba amane no nyame aye adom ensuo no ate kakra efi na watwi mu nyina na yebeka se ya de a enhye da nto ibia sa fiti na no dwada besi na ya wada ye ka se de ato no nya de a ano odin e ha o manfo na nso wona wadan ensuo fa ye wona wajapade ensuo fa ye ne de emmoa no guso hwe anim se na admoni o memu ni nyina yebekọ wo mmoa na nso fiti na no dwada e be de ensuo ne nhye da nto gidigidi a se na watwi twa mu no etoye ma amanfo ajapade ni adan ahoro eseye mo ani adwuma yenua ba na wo me afiri yesi anam ewo atoye mantam no emu yade madwenkyere na eba na anwumre yi adwenkyere ya mode aba no ye bekenkan de mamo anwumakoi na efa hoka aperitivo 5G na mizo aperitivo 5G na mizo eya no ni a kyerese unya bi a abusua no ani gie nko a se ene fie da yi pa nyame ye wadom na wonya mizo ba ko ekowura fie bi mu sei ne a oba no ne buafu se den wo hunu se mizo sha wo mato mu no ano wo sa ma jama na kade o kyere bi ne ho ahyi bi woboa wa wu amawo ti se 5G abeduru no wongu ma wo sen mizo no se sa esa yi free kan na chi ho ba kura de se mo se wo sere se yi a ne sika won account mu nyina no obeyi di amawo mizo no de power wom bibia kwayi na operativo no se da ho de biti gidigidi enya sam kutu awo
ana se mizo no se wunya bi nso emu odu ti wo se egira wo hu se nu a botimi de atwa night ni nyina ye ne ye taye fasting se num se ne de eno a na ye di break ye fasting ye kama papa na bia wo se bia me nuaba drinks bia wo ton bia no na aperitif ni ho 5G ni ho ani mizo ni ho no mo a men kwotena sofo bia na se nkase bia wo sika no hu de wo de ye baji mizo ni bi kofra na wo de hwensa nkyere ne beba enso to biti ye kadua 0246 270-221 0246 270-221 say what a single room mupa na say obi dan to awoso na say nipa no koko na won so a wa hwe ya o firi adwuma ba ya na wo je usika o firu anu ho no atu anadwo uti kuru no wo kwan na sum se na wo si kwan na sum no wo batimi de ayesa bi kwansa na bi ayie odi guru no wo de takra ten kwanya kodi baabi no wo num no wo de ntasuo ka no no wo de wura bankum no atwe ntatere ma ten se na wo kai kokko sika no no wo de bia wura nifa na wo pele ne nan o akua ena maka kira akua se brabeje kokko aduro ni bi eye 3A Herbal Center na dia ba enti se wonya kokko aduro ni bi se no a eno ano kokko na ififire hefa wo yam wona mani etua hene fa na se wa hwe begu aware I am